say wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe onwanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia onakade na boka se saa na bibi owi ase me wo meduma ha ya kumase ehwa meduma abas junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode ba beboa wo na wankase woni beje ewa abrabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabre wase obedwane ene wabaye foforo obesa basa de onyankopon ka na selu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi gisa wona kade aka no ansana jibre na hwame woni beje awurade nhyirawo se wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe onwanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia onakade na boka se saa na bibi owi ase me wo meduma ha ya kumase ehwa meduma abas junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode ba beboa wo na wankase woni beje ewa abrabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabre wase obedwane ene wabaye foforo obesa basa de onyankopon ka na selu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi gisa wona kade aka no ansana jibre na hwame woni beje awurade nhyirawo se wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe onwanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia onakade na boka se saa na bibi owi ase me wo meduma ha ya kumase ehwa meduma abas junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode ba beboa wo na wankase woni beje ewa abrabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabre wase obedwane ene wabaye foforo obesa basa de onyankopon ka na selu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi gisa wona kade aka no ansana jibre na hwame woni beje awurade nhyirawo se wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wode tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe onwanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia onakade na boka se saa na bibi owi ase me wo meduma ha ya kumase ehwa meduma abas junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu medi nyame abode ba beboa wo na wankase woni beje ewa abrabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabre wase obedwane ene wabaye foforo
Obasa basa de Onyankopon ka na sem no. Bibia wachi wade. Se wan fa nka no a ontumi nkọ. Ye mfa metwam ensa humfi. Gye sa na kade aka no ansa na. Gibre na hwa me. Wani baje. Ewurade nhira wo. Se wade bre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye. Medafo. Bidia ne Reverend Agyapa. Beni wahia. Gibre ne tenase. Wabọ mpa ya che. Wachinchini ya che. Wonya bibia mfirimo. Bidi nyame abode haban ensuo ni nua yema obi bia adwo enne anwumre eba Kumawood TV onim se edru ya wode bia na odi asempa maji medwa ai nmatenem nmadenden na maji edwa no me ne mahwefo ebedi nkobo ene yewo sunsumu ewiase eti so oti asase so na befa asase ne frata asa sebi omo fa jeme kwasie bi bekun na afa ne ho adi na wo a Nyankopon abo se bebuo nipa no wo kun kwa onya fa so firi so wo kun kwa etire kura di kama wo kura ne se obeka se wasan sachara obaye kristoni eto odi asempa metena se amide nipa omunim de omunim sunsumu niema omutime buo nipa ama nipa ekoso ewo sunsumu na anim se Nyankopon boy ye ne ye ho oden ye nante ye bibia no de hye ahamam eti na de biala ye wo de biala metena se ewo sunsuma konya so na magege adem na mato mensa afre obi onim sunsum ne edi abawa awate ta nkrofo no na me de o bam program so ene nyame adom de bia no papa yi ye to yensa afre na waba ye ne Reverend Agyapa asan ahia na wotwe sene yehia mo fanche ne ekọ na wotwe sene mienu nso yehia o tira wo niema bi mu abranti a wutie me oniema enkoso nyina no otena se ache wotu ho na mo ana sa na mebusa wo na ne oboa no kọ no so ba ko pen wo hunu hu sunsu anso owunya hu sunsu anso abasa pebe bitra eko biem Reverend Agyapa papa we me se obetima boa ama ha nyina eso akata ena oba de ada roma ye ba bedin komo suma pore 1 hour o ha me ne ba bedin komo efi no ngotwa bo hu semaduasa ekopem no nkra bo semaduasa ena me ne ebedin komo eti yiwaso na tie katre onipa na onam problem we ha no se onfa ne fidie enti Kumawood TV time with odi asempa Reverend Agyapa ewa ha Reverend Akwaba na me pato boko de Ewurade adom me ho ye na wonso ye oba de adawroma ade ba kwa ya na me de nyame ase won se de bia no uluku young de bia uluku young broni na kasa but de bia no o ye akwala o secret ne say ade we de sasa me minya musada we ase de ahwe ye e che bibia o hwe ho ye o bo ho ban na sabe obra ho ase a tambia no bi hu a ohu nipa foforo ade a ewiase anye ane ahomaso obema ahoso god ahomaso wiase obra hu ase a ba bia akọ Yakopon ma so onyini che enti ahobrase na ade edikan ebi so se do obra no hu ase no Yakopon ma ne so adoma na ho so no so obra na se mechia ahwefo nyina Kumawood TV fidikese emu ahemfo apolice mpanimfo ama mpanimfo abem mpanimfo nipa bia waje bre na ohwe Kumawood ene anwumre yi Onyankopon hyira no na de bia metaka masem se hu se mabetra han mu anye se bia metia kwa na emom no me wa ha se nipa bia o amane o hawo na wachinia enko yi wodi anante atutu kwan ai bibia enye ye no enu nti na me wa ha se obi bebra ne ho ase na wa yesutie na onu so otu anamon wa meka se de nkofu di adanse ye no onu so betonyo onu so bedi bi na wadi adanse ye ewi ase no niema miensa de bia metaka de we ebitu wi ase a omobo prison na ohia ene yade empanimfo so bi nya wa ene yade ne free yade good yade nti utumi nkoma
why mobo na no bi a obi ba me nkyɛn nye nyame adaworo ma ana ofa me so de ya ha ba bi efe na adwono e de adwono efrafa ne ma bi ana me de bu anu a wada dem wa mfie nan because of that intene yele kura adwane agya no we kura adamfo na de ne bae adamfo na de ne bae na wi ase no na na e ka no na wo bi de ase no ka benya na fo bebre ase no ka be ba won nkyɛn na emu no ada yade beto ana wo hia bebo wo no ada bo se wi ase Reverend akoye se akonkode akonkode se so a good eso na mo nyina didi sanity nemum eso hwan pa anwa anoma bi asisu nkodidi asema wo kan enti enokre good enti no me buta ne se woti ase onya nwuye ne de enka akire empanimfo se tia na tia ne muye emre ne na ewo ho ni nyina ne se obesori no tu na mo se wotena sei yakopo ya ade ne da sori a ba bi ahwe me bia no fa kato kaso sori ya hoboa bra meduma kumase meduma ba bi a wo bia fa ka ne bra se wa wunim se efi utrimi kosi wo fom obre o ha bi da so yade enim guase nome je se yesi ukwan wo bibi ho na wo tumi enye bibi ama no ye yi a o de me no to ntia bra all right na se de tie biara ebeye unko ne sa kwa Reverend Mibusa say enome ankasa because me ba ho last week me de mani behwa ade woman bi bai na woman no o ka kire ni say ya dome no efiti tete ene ye dome sa abusua no na di abusua ni nyaama besi woman no so okay woman no so place so sampa enokre ensema kan ye enokre problem to de baaye no o ma nya bi o nana nya bi ne nana ka so nya bi o baaye wate eti enome ankasa o ho na eya adwuma ne kwa be ne fa so ye adwuma na etimi sai nipa because me de me ba be walo minim se bia bia wo busum se say na ekoso aso busua na problem bi dem ye no me da busua nim reba uti na make very good na me de minim ma ba be wal na ono me na da busua nim no e bia ba be sa me odi asempa eno me wo ho eye adwuma pa na etimi sai eno me obi ka se eno me ni wiase ya no oboa eno me wo wiase eno me sai eno me ya adwuma utranye yi abusua bi wo ho no mo akopie mu a boni bi amenno me eda sa abusua no so enam obi so amenno me eda abusua no so utranye ya umpeja wo mu da onim se abusua bi wo ho no mo a emu nipa nyina sika enu 10 million tete de no 1000 cedis abusua ni nyina sika kabomu a enu 1000 Ghana cedis tete de no 10 million abusua ni nyina ho uko mu sika bomu a enu we papa good ya abusua bi wo ho nso a uko mu a emagu ho bebre but ya nware wo mo nyese bia omuta mo nso so mo mpa ware yo but ya nware wo mo eye no me ya abusua bi wo no ma wo ye be ma na be wura mu a ye be se wa bra bo ye de nsa ye be to so ye de yare be to so enim guase ema wan hwe ya bra unti mo bra ya abusua bi wo no mu a wo ye be ma na be wura mu a unya ware oba bia no opew obe ware oba we ni waja no obe ware we ni waja no obe ware waja no so dia se ya obusua bi wo ho no mu a enim guase edem yenkum eyenome enti se wanye bibi amma emfru ni padua no so a me ka kire wo o de opa yen kekere enkotu sikam ni yen fa super guru mfa ho nyina nhia na munimuni fa sikanum enome ni ntiskan ba okra ntare wo that is say ya dome abusua ne se sika nto mo nsam ya dome abusua no ewo ho yade ho so dia say obetumi adome obetumi ayebone kakra mfumsuo bi abusua ni adome se enye awo ntoto aso enti se man hwe akiri kwan na man yi mfiri musu a sister bi ba me nche na no ne ho fe pa ne ho fe
utim so be ni ne maame e wo mansia be baako e mansia no bie ni hono ma yaye ne ho ade a wote abusua no mansia na enye obi a bie ni hono ma yade apetesi kota kura akoye ne ho ade apetesi kota omo wo fe panso nipa ne hia no foforo no nda umienu miensa wo no odna se baabi obi ne da ba ku mienu miensa wo no se baabi odna se baabi utra ye ya yo ba ho no ma wo be so ne maton wa de usika ya na bebe madi odidi me wiye no nya baabi sia no apamon na no nyini se be ma no na empe no ana hu no ba ya no me ne da ho nya be ma sunsun bi na kuti asa de nti o se mo yi firi ho ati se obi ya ware no e wo sunsun mu adi sunsun aso bebre na eba yebetumi aware sunsun mu awo wunya bi yebetumi aware sunsun be de yare bebre wo yebetumi aware sunsun mu unya kunu unya yire yebetumi aware sunsun mu wadwuma nyeye wadwuma nkoso yebetumi aware sunsun mu se ubetumi nye sika dia to ho no ebi nsida eda obenye sika na problem this a problem na twa ase sika na sa sika na sa na problem ne ko sika na sa problem ne ko rebel na be me bi so no so ye kwadro ompa adwuma ti o ka tell me say ye no maintina enya kwadro obi asori ye dwuma pa obi nawo wasori ye dwuma pa dwuma den amani panye sika wa ye bi pa nanso hwe mfiri mu ma bibi na ekoso obi di ne nasi bibi so akanche ato baabi ti se wa anya ne ma bi anya mfiri uso a obebre oboa da bi rove me no me odi asempa me ti asem bi ase ahwefo mu ntie me yeti sika yenya yempe wana se sika yenya yempe sika ba yenya etu ka tra me se me mahunu obi a wo konya sika bebre watu na hu otu na hu se so e bilonia ni tiri na yeye ni ba do say e wo se be ma ya dwuma o so ba ya dwuma no dwuma nu mu no ana benya katua anya sika ba obra te ya o se bia obi atu ahu anya sika nti so be na ntefu atu ahu a obe na ntefu akonkra ba enamremu de tu ahu sika ho ya den no hwan no beja ne 1000 cedis ana se ni 20 pesos kwa dia to form ye ntu ahu sa e wo se o ya dwuma na dwuma ni mu no wo ya ho niema bi ama niema bi free ni padua no so a adwuma ni mu no na yedie be bantem enu mu na osika be bantem because obi ya adwuma na se onya bibia free mu a bibi esi kwan obi betumi abo obi dua asai ne ma asai ne yire asai ne busuafo nyina nipa na obo dua ne bewu akọ but ebeya won to aso nipa bie no be yeda obetumi ehye odu abonte na osresra de na sefo nyina sa no me ya de ko wum obetumi ehye obi no yalefo na sefo nyina ya yalefo obetumi ehye obi animguase every day yere to no so eye nome edabuhiem tse wanye bibia mfiri ho no mo a eye kwa na meba o obi ono ma asase so otu ono de ne se omu nkrofo kwase a o ma ni sika ya ade we mame udi sika ne hye ne nsa ape o se ne sabi wo kwase enti na ade sika brenti me diska no adwuma no menye eno so enome obi am adwuma se ye ma no wanye na waburu kwase a nipa no betumi asori atia wo obetumi adome wo odome wo a ebeye wasif won se woni tanua ho ye won tanua ho obi betumi abodua wo bewu oba bewu oyire bewu o manyina betu aso gise obi ahwehwemahu no adane afiri so ode mame ename shedan kokoteshi bibiri musa enti yan kan koteshi bi akakra na yan hwe ade kakra o Ezekiel chapter 16 verse 44 Ezekiel 16 44 Ezekiel 16:44 okay 16:44 na your phone me wese ye benya kwan e de amma moa 16:44 Ezekiel 16:44 ana yen charge battle ni siso ehia charge kakra nti enu ono na twese bibia aye kama Ezekiel 16:44 okay Ose hwe obiara a obebu mmeno onse no me da buhia mu no ebi ni we ye oba bi ho no mu a
okwa aware a ye gya no wo ba ko ni mienu ye be gya no ye oba bi ho no mu a onkwa aware nkosi tire be ma nyene ho ade so ti ase ye oba bi ho no mu a oware me ma nsia wo wu nsia be ma bi oba wa ni bi on ne wo ba ko ye oba bi ho no mu a oware miensa wo wu mienu so ti ase ti sa busua wa hwe ni ya oba no a wo wo sa emama no sa na ne ma nso ebeye entina tete no so omo kwa ware a omo hwehwem se abusua we no eti na te se wo fom me na se me ka asem tia wo ana me ya de tia wo a e curse da wo e na o manyina so good obi betumi adome wo ama be sai wo na o manyina oba bi ho no mu a be ma ware no ye gya no wa wo mansia emma ni nyina be kwa ware ye be gya wo mu emma ni nyina be kwa ware ye be gya wo mu so ti ase eye no me e wa busua num o ma me no ye gya no ya nwale no ne baba nso obewo ye be gya no ti utranye yi na se wo wa mpa ba bi amfa ana wa anye direction bi ama sa no me na mfiri wusu a se de to ma me no ene wo nua no no sa na beto na te se enipa ba ko ntansan etime sai abusua ni sai wo mu nyina o de me ma quotation bi okay kai ma me ansa na yakoba bi kakra o se che obiara obebu mmeno nti sai ba ne sa abusua ni mu no ye nwale wo mu ye nya dwuma wo mu awomawuo ene yade nko a nti wo ko wale mu abewo yalefo so di ase wo ko wale mu abewo ni papa ko boni oye nti no aye domi no nti no wo ko wale mu a eye duri obewo yalefo wo ko wale mu a umma ebe basa so di ase wo ko wale mu a unya kuda wo ko wale mu a awale ni begu wo di be ma bomoden ya adwuma na pesika ye oba ne ho ade kese pa ebegu enyina sunsun bi ya wa abusua no mu ye be oba ne ho ade kese pa ebegu ye obu o se ye ne ho ade kura ye nye ne ho ade ba kokura enfra bu apaifo obe wo sa ye nye ne ho ade obe wo sa wo ne manyina wie obe wo 109 onya kunu ne ntena ko so bewuo eye no me wa abusua no mu te ba ne sa na mpanimfo a etete mantem ho no no adi sa fie no ene sa abusua no aya bebuo fiwe na ukom ahayan ware o uko wa na wo adwuma o si adwuma nyina be sei no papa ne atuturu asem hwe aha na ko ware me ni suban aha ni maame onye papa o ware na ne ba no se ontumi ntra ware na se we yan ware ti bo se koso tie busuo nti ma hwehwe ma nyi sa no me na mfiri ono mo a ebe wi ase no emma ne nyina be sai wo mo na te se meti wa se na te se yedibu omo ho be se yedibu omo be se fie wei o de kan quotation na be ma one hwe ade o se hwe aha obiara obebu mmeno kan ni ye topic you know Ezekiel chapter 16 44 nti kan o se hwe nti hwe obiara obebu mmeno obi biara omububu mme ampanifo hia omubu mme no obebu wo ho be yi se obebu ho be se de enate no se de maame no otie no sa na ne baba no so tie enti se bi se maame na jimi ane ban so ajimi that's right se bi se papa na jimi ane ban so ajimi that's right se papa na mobra ane ban so mobra that's right se papa no eyo obi a oye trimodefo ane ban so the same thing se papa no ye tuturani ane ban so the same thing ti omo di bu be yo be na bi wo no ma ne papa si su no o wale ma 10 oja o mu nyina e ma sempa na odi wuye ne baba ma no so anye wan hweye na wa fa ne nan ansi fo no anye bibia fa ni padua no ho a saa no so beye e be to so saa ne mema ma ni nyina saa no beye da bi o na menti ase rebe adenti na eye saa se eye no me no na edi bone good onu mom na o say edi blame ne ma no good na me ne ba de mbeto mu sai wo se ye gyan ma ye bone oni ho bi me na so muye no me sai ma me nche oduabo bi oyi betumi aba odua e bia wo no saa na ekoso no e obi na kan tam de to ho no mo ba nipa na wu ana de o kan tam to no so no ono so wu ana de obaye no wanhwe akiri kwan ono so wu ana duru so de wo de wu ni mo hwe because ona na o yes ana oni ho bi ana wo ma mi so ni ho no mo nti obi anka bibia nkyerɛw
ana wabɛtena busua no te bɛkɔ so di unya saa kosi sɛ wobɛhyia obi a onim adeɛ ɛwɔ sunsun mu a wakwadere mu na onim de na wabɛn a wobɛtumi aka kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ɛyɛ biribi na ɛkɔ so na ɛnyɛ wo nko afei na ɔkaakaa o wɔn deɛ to wo maame wɔn deɛ to wo nua bi wɔn deɛ to wo wesei ɛyɛ no nama na ɛkɔ so tia so wɔanyɛ mfiri wo so a ɛno me bɛba ɛbɛkɔ so tia no gye sɛ wohyia obi onim de gye sɛ wohyia obi a sɛbesɛbe wɔn ho mu hurumu na reverend me de me ka me tia se fine odi asempa me na makwa ma de ma hwefo mu tie mi o ma ye ma de se nipa no o case bi oni mi ni oni mi ndili me ma anam na cancel de so mu nim ade na odi asempa me ni ono anyankopon ama me 120 years no ade na me ma na so mo bre entra me ka ye se eye no me eye duabon saye sorry asie eti ebe sa wo mu nyina si anya ho hwe eda ho ebe sa wo mu nyakosi se obi a obetumi asore ewo no aye hu bibia me netwa ye hwe duabo bi e course obi ba obi dua o bible obo ne dua no o de sai ne yere ne ma na busua bomu nyina pete abonten na menti asese nipa no ye ade na nkasa na ka asem ne fa ne ho na de sai ne yere ne ma ya na menti asese on say eno nya trimode sem obi di ya o ya de okay obi di ya o ya de obi tumi obi ade pa na fe ade na hye broso na wa bibi saa because when say nipa betumi na bibi saa sorry asie ode no to no so ebua no sorry asie edni si ba bia nka hoye na nipa no ode na fa kwa boni bi so to ode yaw ebe bibi ebe tia wo no asefo nyina gisa mu dan so so wiase ya tim no ho so sume kuta wiase no asafo no yenimu a bonse bompayo no ana me yase ni nyina na kade ho hwe ma me nkyerɛ eduabo bi yɛ so ɛwɔ bible mu na yɛhwɛ ade kakra bi obetumi abie Psalm 109 verse 6 ne ayɛ eduabo bi yɛ so sai nkola ne maame ne ma ne nyina yɛhwɛ no me nsɛm ɔkato na sabusua no so Psalm 109 verse 6 before so be call no ho before so be call the father show na because enemy nkyɛn kan quotation bibiri sa father show ne kan quotation of Proverbs chapter 30 verse 10 Proverbs 30 verse 10 aye verse 10 okay Proverbs 30 verse 10 who we are not kind Psalms na fe me kan quotation ne boni awaye de yan kyerɛ ne ba mu kakra ne ba ne de obresai Proverbs chapter 30 verse 10 30 verse 10 aye 30 some de me meresa o ana ahwefo me boa yanko 30 verse 10 hey 30 verse 10 o say wow inni akwa ho nsekuru good enkyere ni wura hwe on say se na meka ne bi no say obi tuma ye obi ade ma na ye ne abroso abrantie no nya adwuma nye ana obi afa no ma na adwuma no oye obeto wa no aye keka ne ho nsɛm a bra wa bra pa onya adwuma wa keka ne ho nsɛm de nsɛm totoro onye ye nyina wo ka kyerɛ no wa ya ma one ne boss ntem ate wa gunanim ase ade nsɛm ato no so twantro ato no so abra nya no korɛ am ya pam no ya pam no skra ya ntua ne ka ya ma ne ska me ka sɛ skra bia na yere kra nyem aka bebo so ba ko no obewo ade ya no so ade ase aka bebo so ba ko no obewo woni aduane o mbedie onya hwe ne babi kura no oyare kura no onya sika kura fa nto aduane ma ne ni ne time no oya adwuma no de aboa wo mo a wa ya de mna ne ya obekesew obebodua obedome wo amana sai wo no ma na te say asem so ka se bi free ni mu de ya ebe ya adwuma ebe adwuma onya se ode o free ni mu obeye bibi anensa kura ngu fam ni tanua no a nya na anokwa wo onkɔhye baabi aye bibi de atia wo onkɔhye baabi aye bibi de atia onfra no kwa me na de aye me no twɛn na abehu onkɔwura baabi aye bibi de atia wo enipa bra nyina na ofiri wo de kan quotation ma me hade o se ini akwa ho nsekuro Proverbs chapter 30 verse 10 ini akwa ho nsekuro o se ini akwa ho nsekuro enkyere ni wura na wa ma udua na wa anifo
That is a Bible crown and coin business support to the above. And yes, a support to Bonnie Becum Bonifo. Yes, a support to Ghana, and ya so the Biswana. Nippon di Ponia will be with me as Soletium and a Juma. Never send me the Asempa here, Nama Bois will be a Juma ye, a independent general. I fed you a person, Masia Kunya. Say, your baby on no more, soon baby will see you. If you are buying keke, are buying, or you to me at your buying. No, the young say. Ataso no asati mienu aka ho no wadane ni na chini sei ade ataso ntini yamri boso na chi boso onya de to fom ebo odin eye bibi na twetwe so a aba de misro modi mi modi wanim wasi unko wanim da unya bo da obe bread da uko wachi enye obe wanim enye yi ode haba ni yam atare owie o said na chi sei mienu asa atale sei ene waka bo no de ato fom onya kan chi gusu bibi wie ade ni ma bi gusu wie we prawo wonko wani mu da wo ma wachi da na me ka kire wo wonya wachi ma ne mo wo da wonya bi woni e ma so mo wo da so to say unu madwuma pa enye ye ebesai wo de opa ye mfa wiase ka nyina nkuta wo boa wontumi nkuta wo school aduru akire wonya dwuma nye wo be bre ya ni wo se fa kwa bro kire wonya bi visa ne fa ma ye ma ba bia me ko bia kwa na si wo de animu wo de akire no atare wo de animu atare akire no odi atale o anim odi atale enti me say wo kwenko wo be ma ba bia be fa bia no ekwa mie ma wo na te say reverend say me te wa say na te say enipa inu mu say nyina nyo mu nyina na omo ye nipa o da enyes da bi enyes so mu ye wo sunsumu a he wo betumi ahia obi sei wo be ka so ye nipa ba o nipa dua na nte sa yo nkofo bi na mu wiase amo so nipa hwe kana tete no uti fo bi krot bi ba se bodam ni but no spoil it obe so wahwe obe sere wade ya kasa utrimo oden ya kasa utrimo oden unye ni papa enti oba be so aze no kura unye ni dia wase nyina tumi ya no me wasere wade no ama no a wase nyina tumi ya no me wona o ma awon toto aso tumi ya no me ye pensoro koya yesu o wajimi onum nyansa good oya doye onum nyansa onim lodin sikaye enti amankrofo bi so esu nyansa enti nyene pa nya nipa ma men kenka quotation so aka we na wie na men church nem kakra ka be bie lance kakra bi be say na ya fa frefo kakra be pa chaw odi asempa obe ma men quotation di card ma ono e was Psalm 109 verse 6 ekwesi 10 no na yen kan ya me admo kira na betu me safre nipa bia wo fe o de emfa person say di kwan wa ba bia wo bia no sore entena se enna mi hu yanka de na say o eni aduro sore bra meduma kumase meduma babia ofiri takrade na eba meduma kumase ofiri akra obedu teka obenya trotro eba meduma kumase ofiri sunyan udu sofolai obenya meduma trotro e de eba meduma ofiri tachimanya obenya meduma trotro e was some run about and I say macro junction entra na me yana maye eni manya anye nenam o de kenkan ma me Psalm 109 verse 6 fa oponifo sin so won asem ekoso won pa ebi a obi abone ya wati obi a obi bibi o won no me pa oboti ya no wati fa oponifo sin so mebo obi na aye obi bibi good e no no bo sa no me pa no enti ebani sa enti me ka sa ade nyanya mpa ebo no ade nyanya mpa ebo nye ton so ka enya bo nsam o mitwamo enya ye break and loose enya saade no enya no sorry ase enti o se fa obonefo sini so na ma Satan nyina ni nifa good ma Satan enyina ni nifa empire no obona o ba mpa etia no de yankan kokakra o se for obonefo na ma Satan obonsan Satan no obonefo the difference here enyina ni nsanifa enti ebasa ba bia be ko bia unya favor afetu asoma me o si wo bunu aten a se wo bunu aten a ma onifo na manempai bo afa manempai a wo bo no enna no ne bone enti unya so de ma wo bo mpa tie bo na pimpo nyina no ensema wo kana esa ye bone sa de ma wo esa ye duabo e de ma wo ko ne awaye tie obi good waka okukuo good enti pai na wo good enti wo se manempai bo sa de we betu a enye mpai bo na bebo anya hire baba enya ko obi fa ne san to so nka se break and loose ye twam
on come ka say Holy Ghost fire nya Ghana for aso fu bia ba na nka minim say sa ye Holy Ghost bro ni ka say holy asa kire say holy kron ghost asa kire say saman na wa ni hwan ye o saman kron Ghana mo so ka say saman ni wi ase saman ni ko saman kron Holy Ghost fire saman kron ja we nyina efre hen any guy yes and somebody ni omonti ase so for gina Holy Ghost no aje so fire let's almost press saman konkro ja okay we say manin paibo enanu no bone maninsa inswa we say dai ma ne insa inswa kan ye o say ma ninsa inswa ko nane hwe adwuma no ma obi mfa hwe tienie we say mane hwe ne hwe sha obi hwe no ene bo anu ebi ni ho biem e mane ma god ma ninsa no adwuma enswa en kolo wadwuma nyina nsai nane hwe adwuma no ma obi mfa na adwuma tafe ba sa company no wabie na eguba adwuma no wabie na eguba eda na wosisie na eguba woye contractor na eguba woye hwan na eguba nti abari sa wasema wadwuma na woye no ensai enkwadi obi nkyɛn to asoma mi kakra nane hwe adwuma no obi mfa na adwuma se wo bi company ye ji wadwuma firi winsam ni trimo de pa no ya de ekoso nyakopa asem no afi to asoma mi hwe wotimi so obo ne yam yanko o say ne manya awisia afi ne ma enya wisia nti he sa trimodin paye ene ya na ekasa wiase na da no ena kwasa o nti na obi wo no mo a ahotetumi ba ma ne baketwa wanya akwantumi su se komo de no but onya boafo akwaso de bone no waye but no me ni bia sa akola no empaye no me obi boy empaye ni bia sa akola no aka akola no no me aka akola no to asoma me na ne yire na ne okunafo afa ne yire na ne kunafo na se wo nipa no ubewu good ubewu ama wo odi ahote na egum so wo domi abusua no yanko na ne ma nchinchin insress afa e bari sa ne ma nchinchin abontene enantenante abontene reverend pa we nipa ne boy ana nipa ne boy e nchinchin insress rade enti e bari sa wagu oni mase to aso ye wieye o da first time no na ne ma nchinchin insress rade ne ma nchinchin insress rade ma won free one amanfo so ma won free baby o motete no enko hwehwe aduane for baby foforo that means beggars good they will beg before they good unya aduane ni kombe do ube ye dwuma sika ntra won nsam ube bra we dwuma kwa ye ntua oka ube ko bi ncha ko bre ye be pam okatua ma to asoma me ma opempensi fonsan ka de owo nyina ma opempensi fonsan ka de owo nyina sisifo no obe to achew yanko na fonfom de ma die afei ananafo enfom na japade na owo nyina omo mfom brebe nka kasi 10 we de kasi 10 e say ma kasi 12 no o kasi 12 good so te ebani sa wo be bon nsima bompa ya obi bre o hwe me sisi abeka say o bre o trimi tinachi di no sa aka fast pa ma yebi akonche pa ma yebi e de be pa na account me nye ya ntime bre sa so nim say ye ni obi o si manem pa ye kra na ne bone ma no na ne bone ma na enti wo pa na wo no enkosi hu esa ba so e da ne bone enti age said ye obeya ne say onyakopon ka che David say David ye bi o ye bi okoy kum uria e fa na yire no Jonathan ba ne che be yi na tese wodi isem hunu oba say nana me kas ma kire o o ye ohenkese pa ubu atan owura bi onyan ma akoma akwa ha no ma dore srade pa na ko mi so ba ko pe but wan ti dia nkuno anwe amfa ma afore na ko ne dia ba ko no ana okoji ya odi ba afore nana eye wanka be de was we sanse mo de se emre kura ka metina tetina ye aposa no wodi nsem hunu wodi nsem hunu ene nana eye wa was dia asem wakum uria e ma bebrebe wona kopon kura se ka wo pe bia ka che no fa mi nka ho wasa wo nyina ho akofa wo nyonko de ba ko pe tema no me e ba David so anka o beye mo bo wiase afedi wo se difo ne mo no mo mpae nyakopo so mpae kura metan mempe de mum so pese free wo so de ya we nya mpae bo kone kopa adwura ne fa dware o ka 51 na
ɔde kɔpa adwira na fa dware na enyi hu musuo enyi mpɔne no emfiri ho enti nya de biara ko gye no makɔte atem sɛ yesuo na wonam anadwo all night na wonam awia na wonam ha na wokɔ na wobatie mo akyɛ unya solution. Psalm 51 verse 7. Ɔsɛ fa adwira yi me ho bɔne. Psalm 51 verse ɔsɛ fa adwira eyi me ho bɔne. Na yi me ho fi. Dware me. Na ma yɛ fitaa. Na me yɛ fitaa. Enti ɛkɔba ne saa ɛyɛ haban. Ɛyɛ haban. Saa deɛ wɔ ebi nie. Ana me kan bi nti ase ne. Ɔn sɛ wɔ yi haban ko a. Ɛna wɔ mu no. Good. Ti wodi be dware. Na wo ho afi. Yes, adwira ne bi wɔ mu. Good. Ɛnɛma me deɛ go me mbodin wɔ ha. Me mbodin. Na Ghana ha de comedy blend bebre yasua so de ase ene nye se wo o tira nko no akwa se o se me so se na dabi comedy blend bebre yasua adwuma na me ye no me de honhom na ye adwuma enyima ho ode mi mistake pe menya problem mi mistake pe asotwe be ba me so nti me ya de be bo nipa na se dan ka twedi ampo Nyankopon se sa asem na we me na me ka kire wo sa nu we bi da so a na wo ba na me ma wo bi sa je ko ne ko dware kramoni be se inshallah how be a down no I say free so ma ho to how be a down so sa no mi bi down so a ye nwale fie ho abusua no asai wo ye adwuma ye ntua oka asase na akwa so adwuma no kra ya domi asase no nipa nyina akotena so mo ye yie ba akotena so wo ye yie efie de betrem bia wonya ni monyam wom wo ba mema obi akwa kodware so ye chinyifu a me no beto bet na be won sacha kase e wa bra boss we de ma wo wi a nam de powder we aka ho aha traba yefo kuma ba yefo no enie e pamata money no enie wadwumam ba bia wo ya adwuma no asase na wote so no wo dem ho ba bia wo no ne wo hu kakra gu ho no mo o pade ba bi no hu kakra wo nim o pade obi nche wo kasa no hu kakra na me nkyerɛ wo sɛ Onyankopɔn tumi e wa haban mu enya me Agyapa nko na me yusu na Reverend adentina sɛ obi yusu haban ye si nipa no oye komfo nim na wonim oye dusini nim na wonim so ye sofo so yusu haban nim na wonim say look no yusu haban look ya ye kenkan no asem Bible no yusu haban sa oye doctor enye Yesu Kristo suani baako look onye suani no yusu haban na me ka kire wo so dia say enti no de onnim no na wonim sa de we ku time no we obi a akolakra so ta kanu no we odi tu nsuom ni dwane no an efe ni odi aba odi tu nsuom o se yo mienu oba ni be ma on se we wo so bom good no be catch am se tu minu me na me di aye dabi na me be wi ase ho na ye Nyankopon yo Nyankopon se wo se anya di ya na se Nyankopon ni wo se anya Nyankopon ni so dia se sa ho ma we ya ho no utwa ma wi a wo bewu eya ma wo nyame na ye utwa ma wi a wo bewu na se bi mu nse edua enye dua aya homa e fa homa chem utwoma wi a obewu moja pa na be hunu mu enye dua na aya homa ye wa homa bi ye fa ne beche enna ya omode bro ye di bi bro sapo na ye di dwale ye di ya amamre ne amane ye sa beche anu oden se bare ne pa bi e bi no enna so utwoma wi a good ontimi ntina se adentra se sunsum enti wakwa na wonu sa obabi wonu take fra previous ya obabi wonu ma wuti bum afra e be dare se de odija patro guja so no not as a revenue ma ho eniema ho nti se wo betra na se eno mi bi da busuo no so betra ma na afro di a etojo e wo se wo yi wo frim nti wo se Paul Kasembi tama na o kasa Paul kasa du baby no wo se momma kwama yenyimu fri enema busuo kontonchim so that's here was mama kwan na yenyimu free and na busuan kontonchi na je se nipa no ama wonten a hwe enye yie aje so ba wonten wo a wonnim de no na me de niya dia yere aka ho de aboa wo na yiwa free sa ne me no anu no no ye free ahanom ayi Kumawood TV de bia na odi asempam be kan ana medika ma me papa ewiase we na wokwa o wuti wiase we na wokwa se wan hwe yi a nipa waboa no obe yuti ase akonya se wan hwe yi nipa wato aduane ama na dida obe makoma dew who ya the blame na kwa akoma Nyankopon se wan hwe yi a enipa obe wo pa no obe ma sesi fem mpanifo se
nyane ton se didi ono wi fufu so nam entina se nyankopon wo cha reverend o tena se bra wo bra no me de me odi asempa de mnim se bia ehunhum asem but say yes no mu bi o hon metimi sign awale akowale ye hwadwuma na wo ye so nya wale ye pe odwuma nyina ekofem be ma na ono kwale no be ma no te say be ma no mum abeji fi accountant so ma me una adi sika ye no wedding odwuma nyire collapse be ma kwale oba no na ye boss e wo adwuma so wale ne pe ye yi wadi utifi oba na so okoba nyambo tiani reverence ya reverend fa number no to gwa me number no ma me fa entu gwa na nyame adom ochena no watumi aba emfa ne ma ni agro entwentwen so emma ne bi sisi waso tu anamo ne bra adi ni so for aka che ne se wenye ti de nipa so ntumi muawo nipa no ntumi muawo ontumi muawo fa me number no ne fra me na ma me fa reverend number no entugwa ne number no eye 0244 0227 240 0244 0227 240 0244 277 109 0244 277 109 Reverend Agyapa tenase ewo meduma udu onye du kagiti aso pe meduma ka udu meduma station a udu si station one of Reverend and I do see on my also pe baby Mr. Jekum ni fie ni wono baby a wedding engagement microphone barberent e de ye no na Reverend Yankopon bo a o chena maame me pusunu num matene kankan etinchina fie na ni won chini and I'm so dear sempa nipa bi am de ne bebe bia make sure say nipa no oye sunsun mu nipa ti na me de ne baha editie netu wana ma na niema nkoye ma Reverend Yankopon bo o tena se o tena no metena se na tena me tena se ye no me tena se ya ma won a ye di no me ato on so no ti o ahwefo no o be hu se no me da ne so good and I know ma mi ba me nche ho sa semna we ya maye no a me ka so bia magibi wo kena no ene sa powder no obi a ye nua wo we ye nua nko a wo enua ho do ene ma wawai we bi wom ebi wom ma wawai ne hono no ene ma sheda na ma ne powder yehu we ni semna na ba ho do ene me dia ye onwono e ka ho obi a onim susum ade bi anim onwono se nya kwa ebofo niema ewo mu no anya sem ketua me dia kan wo tena obi ababa bia no benya bi na odi akọ ni powder no na onim obi ba me nche na no na okoto aware so okọ na be ma na sinifie ene awo be ma baako oni na awo be ma baako ti na be ma no so pe ema ni bia kan ho oba ne ohun biem toko ware oba be kan oba so ba wa ho ba be ma no nyini ye no na o se no ne wona Agyapa de be se ne ba pe ne nsa ansa no wu ko se le be ya na chinsai oba ketwa no teye no na wo fa akora na tare na odi tu kwan odi chinchini odi chinya ma be ma wanya 25 years no wana ma no atwahwe wana ma no atwahwe a ekoso papa no so kwa cheno ama me say ne ba no si anan oye wo bone kra ne dam okobone kra ne dam edi yare ato ne ba no so ne kra ne ba no so ama wo nyina ase ahye ama of Agyapa de no so ba e wa nwoba oba na me man we bi ma me ba man we bi so fa nko fie odi ko dware o ko hu pa ne fie ono mo fie kese pa no ni kunu ne ebusu ni na ate sister ni pie free dem was ayi nyina ye sum mi una de meka afi na tie se ni so mena mkofa oba na tare na me tu kwa me kwa ko ye stay papa na oda ho no me ni mpabo na ko ye na ye se no wo ka sen ka me uduku mra na ko ma modam na ka Agyapa de ntra me sara me mfa ba ma ya me nya uduku no ntra kra na ma no atwa akra tumi twa 3 times a day ba ma fe pa oba ya na ka no ma safe no ma me dimilika no safa ka na oba me nche na no oba ya na mkan se won sa jimi ko oba ba ti ma ko miensa we na ko hugu fie no we na ko hugu fie pa ko hugu fie keke no anwade si ye no
ti so betra mo bi atete wagu ani masedi a etojo enema ye no ano oden na ade ya me ya ne say so hwe enipa ono sei ne yonko nipa na wutu say ne yonko na o say ne wo animonyam ten ne bebre kwa eti obeso o say no kwa o no afa japade na nso be fa wadi ewiase so na okwasa o dabi yes ewiase na okwa o me reve japa me say bitumre ekiresie me manante me ko program Burkina Faso me ko Togo akoye program eniema me hu ye no ko sankase dapongo mango kante kara me nanti wori nyina bi wam kosi fresh klowe me ko Burkina Faso me free Burkina Faso me starting program Burkina Faso sakanduli me ko bitu tankurugu kupera fada potenga yelo ngongo me nanti mu na enne okodru kupera se tia me kase me din da ho kupera du yelo ngongo ba pani bi ko lando twa ese me mefa na me metra kro mo na so no ma me ye sa enyama ekosuo no enya se me ketwa o me se kupera me ya djuma ho na me spirit physical aso for ntumi nko ho uhu no physical na de si kro mo no me din da reverend japa me din da kro me se me o ye adwuma no obai me na me ka kire o enya me hu ye no enam so ma Mary no masa jai enti so bi kasi bibi ni wiase nipa kro no me nim de opese oye me din reverend japa be bia wo bia no o kire nyankopɔ ya adomo a faka na bra o faka be bia wo bia kumase medoma aye ba kopɛ e wotafo kwan no so mamponte kwan no wo de wo si medoma pɛ number no e na wo so ofa wo si aba junction pɛ wo se Mr. Jekum papa na obi ya yefro obi ya wedding a wadi ho ma omna mo ye no ana wo si medoma station okura no obusa kura na ende kwa ntu kwa nyira okura phone yi de senya de abe eno an so be wo be fa phone no miamia so 0244 277 109 0244 277 109 0244 027 240 now be for me wo ba wo se ade ke siesie wo sa nhaban a ano odan a David edibi yi no musuo na Onyankopɔn ka kire Mose ma Aaron na sefo dibi yi omo no me ma nuabo antumi anya wo mo no ebi ho wo ba ya no ma ahoro wo nsa ya se ni oni moto no ene edi yina kwa edi nyina tro no ano esma o kan hu se obi betuma be try wo ho ana obi ba wo sori gane wow osori gane wo ho oni ne ba ya ne ba ne yare akwantu we se na ho be ma oto no ho susu ya no ho su cheche no ho su se ya what next chini loose and go break loose and go na ye man oil nom ahefo na mo hwe me no kai sa di oil min condemn Agyapa oil you good but ye nom ye the oil good ni paso ayalefo so ye the sra na say price so ya nwa de aduane di unso so ya wo de aduane di eso oil de aduane di o sa oil na ya be green blue red na de na akwa sofo no hwe gu onum gwa no ya de nko a cholesterol anya na wo mu no di aguro a wo ya se wo kwabra wu obesa so mpafe ti di pa ya careful sa de no ho ya funu no anya di bia no se komi sa o ibi anajo di ekura nya anajo di ekura no ya obelebo ni butafu rough na reverend some all kind say makosofo ho me problem ti na me koye sofo ne se mennom we na mennom a me problem ne beko ade na mennom wo se mennom wo di akira wo be wuntem sesai oyo na we no ya no wo di akira me se wo be wuntem sesai se enye eni benda ni padua no yo oil tie yo oil ya de sra nipa ihwegu nipa so but ya nom ebe obenya infection ebe how kakra obenya infection ebe how kakra woni ba ho so no na creative problem de kase de amawo it is say reverend ambo chena obi a eno me da ne so sai nipa no ba betima bo ana oh enye ye o se me ka kire o se
yɛsi ni fɛ ni sɛ ɔbɛto buabɔ wa esi so dada ɛnyɛ ma ho ɔdi o ɛna mɛ di yi o sunsun a onyankopɔn de ama mi no ɛna mɛ di ate ahaban na mɛ so mɛ de bua o ahaban bi wɔ ho yɛ wɔ ahaban bi wɔ hɔ nom ahaban bi sɛ kristi tɔma sɛ ɔdi ase kristi tɔma ɛyɛ sɛ ahoma no but etwitwa si ɛpɔpɔ wɔm ano ɔden rough sɛ obi pɛ sɛ wɔtete wo a obi pɛ sɛ wɔha wa na wonya kristi tɔma na wonya nufutabraba ana nufutene ni nya e haban god ye dua nufutene ɛna nufutene e dua me say wonya bi na wo ka so de be pra nipa haban ne ko ho sa no ho ye de sɛ de ɛyɛ ade ye o obi pɛ sɛ wɔha wa na pɛ sɛ wɔha no ame ezi a me to no ebi odi asempa o tete me na me ka sɛ o tete me hawa me ma wani me nka nkyerɛw na wo the years me ma wani enkasa ho the years me fa nwuram na okɔpɛ bi me ko tete maako 11 pɛ just nipa ne to an say ni du ba ko pɛ na ma ke kan sama boma kyekere abo odi aguso ayade ɛno ano no kɛkɛ ye wa ba so bie kwan wadwuma so ebie kwan wadwuma so wadwuma yɛ dan wo ye bibi enye yi a oh god me kyerɛw na me du ma wo dware me kyerɛw na wo de kɔ na wo de dware wo de ko dware wie na wo de me samna ika na de pada ika ho wie a me na me ka kyerɛw yade bɛn ɛno me bɛn na da wo so a entumi yin fro so ma ho ntɔm so nse nipa na wo so nware na wo ba reverend Agyapa ko kra mpese mbusan sɛ ne oba bia o se o twenya me anim awale ho asem problem aware so twenya me anim spiritual marriage ɛda aware twenya me anim so funu so me kam so still bema bi obeba bia no koye send for about betima ba no aware twenya me anim na reverend enye generation cases ade esi da no wo betimi agyira ne mu wo na koyo ademai je wo tum sɛ wo pɛ sɛ wo wale wo yɛ bɛma je wo tum sɛ si adwuma na wo yɛ no ɛkɔyie ɔba de ka ho a mo bɛwo nipa ne ya ba mo betumi ahwɛ no wale si ɔba ne pɛ bɛma ne ma adwen papa mra wo tirim de bia meka ani yɛ sɛ bɛma wo de onya sika no wasesa bɛma wo de onya sika no yɛ sɛ wasesa bɛma ne nya sika wasesa ɛnyɛ onya sika no wasesa wo ɛyɛ suba yɛ wo ne tirim dada na wo ne bie ne nti ɛna wa no moa ti onya bie no ana fe na guy na start eba nti yɛ sɛ bia bɛma wo de no oni sika no nti sɛ bo onya sika no wasesa onya sika de tese ne dwɛ wasesa wo yɛ dwɛ dada but na ebi ni ho nti ɛna na yɛ hu but ebi ba nti nipa wo yɛ na wo yɛ de onye na wo nyɛ tu fi sɛ adwe na da utiri mu no ne nya so be na yɛ papa na de tren wias no nyini akyɛ de oppress obi yɛ ma no ayisa ma onua watch madwa kosi abrante bi so ada obenya scan na sada no ni difie but scan nya sapa afei na obepro ban so oba ne aduane ma ne ni obeye bebesu ban no ye from odi asempa bakope me ne Reverend Agyapa na ehia no nyakopon bo otena se ewo ehwa pankro no beduma na Reverend Obuto udonya du meduma station on aso pe Mr. Jikumfie baby o me wedding and engagement na ho na Reverend owo bede number na ma to bo ase na twere ma me abo person ka ye o se didi kwa ohoi enwa Reverend so bi timi friend now me Reverend me watakwa na abede Reverend se bro se kwawa hey unye serious odi asempa medin ho dance no na medin ho dance why the Reverend number 0244 027 240 0244 027 240 0244 027 240 the Reverend Agyapa show na saji we kan ma me 0244 277 109 0244 277 109 0244 277 109 wo ena mene wo kasa odi asempa mimidi asempa enya meka tro se enye
Sebi ni awoye no enya meka tro se enye. Ni awoye na ya mebo abaso. Ba papa we die maintain ho asem bone da. Eti nam se frɛ no. Ye hia ni yankopɔn bo chena e wo medoma. 0244 027 240 0244 027 240 and 0244 277 109 0244 277 109. No Reverend Agyapa. Obi say because anadwo di na mabufuo no. Me man quotation no. Eto dey. I can come the better so. Oh, okay. Yes, sir. Yeah, good evening. That is saying. Yes, I don't. But all preferring the frost saying. We pato bonito mama na kwa mi etio. Reverend, ye pon wa friend pato. Etin na number no egu screen na ye pon wa friend. Why? Father crowd say Reverend obey. Obey me pa. Obey me. Okay. Ye fe di po hello. Me pato fra me ulo machine no. Tie wo phone no so tie wo. Good evening to say ye prof saying. Volley bamboy ko je ti okasa. O person na ni bi on. Eno ko je volley bamboy eno ya only reverend sam. Eti wo de fa number no re pon ya prefer reverend what? Obetumi ene wo ho de ho nkomo. Why? I think say last Friday will be Abrutre. I'm say Strasbourg. Hello, good evening, you're Frost and Agatha free. Me paton crop for you. As a man crop for Kwame Kruma Krum ho. Yo, Yankobonka, Yetio. Your poor no Reverend, why? Ye penny power from Yankobonka or Encrofo, Yadama, the same movie, Kumawood TV. But hello, good evening, Frost and Agatha free. Accra, ye Frost, eh? Come champo Reverend, how would you, Casa? I'm a patch of my what can be. I'm a patch of not just say, oh, maybe I come to was say, oh, they can't say, oh, yeah, you man not it. Now, what is it can every anybody was so book was here? It was what they can have with them. No problem. We're Reverend alternate. Very good. Very good. Reverend alternate. It's a point, our friend. What? Wait, when you're a Juma prayer point, our friend, if any power from. We Reverend, Quasiabo Reverend, what the can many pa? What you was I? Hello, yeah, Frost say, now Casa free. Mommy, a penny pa fro. Ofra, Jina, ye Casa announce or Casa. Emran, a penny pa fro. Hello? Hello? Very good. Reverend, I'm will be cars on fan judgment. Or better, Obunu Quasia. It is any panepa on pro. Obi Abaswana. I can free, O Casa free. All right, and the my 8 we producers and we do what you have to do money. I will Casa meet you. And Patron Casa. Mo. Nimna wonim. I see Nimna. Reverend see a poor friend. Why you pay the power from? Reverend see a poor friend, daddy. What is he going here? Hello, good evening. Okay. Okay, all right. Hello, good evening. A Frost and Agatha free. Good evening. Yes, I. Okay, Frost and Agatha free. Ajameto kakasa. Open ye tio bato kasa.
Mo Yakubu Israel. Am I Casa Yetio? Oh, Papa, when you small back up, the network and open here upon network and all. Aha. Yo, open here the Kumia that was a pa Reverend also a boy basso or send your king and no correct. But I have any podium on battle. Your friends and Uncle free. I'm said, wait to me, and you know, wait to me, and you know, we have a same fan. Hello, good evening. Maybe I tell friends and Uncle free. Yeah, down now, Baba, what be them? Maybe I told Casadana Etio. Ayate Etio, Casadana, Casa Etio. Mate, Casa Etio. Dana pen I'll be going. Reverend say, your poor friend. all right, Reverend say, Dana Tie. Reverend say, friend, because or the be send up with 3 point and 2 organ and quadia, also being a bit. It's the Reverend say upon your friend. What it? And now, by a good screen anymore, a good TV anymore. Friend, is so. Why? All right. Obiaba so I'm fun. Hello, good evening. Maybe I try to send out a friend. Eh, on your see, you say. No, some meet you, Casa. All right, Reverend Yakina would you say a point ya pe say Udia Sempama point friend what it because I don't say a possible your point ya friend what it. All right, Reverend Mamma Reverend Nabano and Tuga and Mammo. Na Yemreno a ya Breno Dia Sempa, Reverend Uncle Pet and Casanipa baby na Udia Sempa men sorry. Number near 0244 027 240 0244 027 240. Mamefa Wizon count. And also 0244 277 109 0244 277 109 0244 277 109. Yakopon bought a reverend or transfer Ewan Meduma, who don't you do Meduma station. Also, Mr. Jekun P. Na one or ten. A reverend Obetia, Mamma, very important. Mamintia, Jumaura, Mamintiano, Mr. Samidakus. Samidakus. Your family standing Kaya Samda or Hemipa. I Samda. I mean, Pijan on Tenashim. When you can see it, Onyana Cassia, Mr. County, and not just a quay. Tinamin Canon, no son of Bushiana. Now, you're an enemy, condemn, you know, the Juma Funyina, Winshaw, and your producer Conde, no more did you wash it all. Okay, very good, Reverend Pabia Watana took Ghana. Meduma, yes, sorry, Meduma, or telling me Aduma, how Quadiabra, who how Quad, you know, did so how, and Manentra, or telling a couple Yaduma, Fakan, the bra. Now, me say, minimum day. Mejibre at the amount. Now this one a year through. So meaning how many we are. All right. Reverend Mejibre at the amount. Yeah, there will be the producers are writing a good shamuyan. A shamuyan. Your friend Odi Asempa Pacope. Me media Asempa. Me Pubia Metrem shows who are on Canocre. A riding shroud. I had the pa. I dear me Odi Asempa Mengeno. Also train one quanquay. A riding count doesn't net. No more Japan me and son. Copim non crony fan. Pate, you're ready to know. Medofo, Bidiani Reverend Agyapa, Benuashia, Jebrene Tenase, Wabompire che, what engineer che, when you be frimo, Bidiamia body, and Habai in Sionia, I would eat to me a remuno, baby year through so, Yamina dia chemi. A bell, when you badge,
nipa bebre afa saa kwawe so atenase a omoni agye a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se ei saa na bibi wo wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na ye ni nkomo e ma hwera ho e mo abamumu medi nyame abode e ba beboa wo na wanka se woni begye e wa bra bomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wa be foforo obesa ba se de onyankopon ka na se no bibia wachi wade se wanfa nka no a ontumi nko ye mfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana jibrena hwame woni beje Erwadi nhyirawo se wajebre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jebre tenase wabɔ mpa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidinyame abode enhaban ensuo ni nua